Asafu
Uti Adom 106.3 FM. Da sempre da siamfere. Onyame utume brutume nyina so. Jesus. Enano pesa wa mayenkwa. Na moja tie mafurusane na katremada bojuma ye ne David ba ya adwen se. Me Christ rewrade na me mu ade nyina nhira ne din kronkron. Ono na odom funso nyina furu na wasa onyare wa nyina. Oti adoye ni modrohunu abowa botre sente woni membom kamfo awrade kesiye sabre baby biara wo bia na moma ye mbom mane din so na ye hwehwe awrade na ye hunu na waje efredi esuro ina mu abandenden asafo awrade din ne mu na hotifo ina adwane koto na wonya oje ma won kra sabre wa ma ye nkwa awrade ye be soro na ya show din kronkron ne miam baby biara wo tie ye yi woni ye mbom kamfo awrade kesiye yan sore awrade ewa ahokeka ne kronkron ye mu. Oh Jesus. Inti hina mpona oni wu bese hina mpona yadena batutu wu so ni useradi usona ukro na uye kesi usona uye kesi hina mpona oni wu bese obiamba we hina mpona yadena batutu wu so ni usadi kwa usona ukro na uye kesi usona uye
Usona oye kasi ajinkwa una oyo hine ampa ajinkwa una yo hine oyi ampa gantwa hine ajinkwa Ajenkwa oye ohene na otumia die nyina ye wuti Adom 106.3 FM na minim se Awurade adom odi akyeye empaye de obobia kama nanso ne oye ohene na tumi nyina ye ne dia na okasama die nyina ye din no nyankopon no ogusu a ohwe yeso ema wabemu emu ewibia ho Abrantie Yafi Abrantie Tef Afri Radio so for so many years. Wa bomodia wa tonyom ene otabaha ene ozo ne yebesum ntino wote nenka sese ye pagya urade din enya da bia ne yebe urade famaye eduba bia sese etimi epagya urade din na urade hye ne ho anyumunyam nto na woka ajenkwa wo na wo ye ohene watonyom adona na mse obeto wono ankasa no nyom no kora na ebre no enso ekọ bibre abono nan apa ho sima eduasa enwotwe na enso ni nyina emu no fa ogidie johnny minimum na che akoma pa wode tunyam enwom
ne na ho brase wo nyamenyum mu Awurade bekoso a hye ne ho enwunyam ewo na brabo mu Awurade bepagya no ebreti sei mame sanko wiafe ho na sima kakra akai yento atoaso Ajenkwa wo ona wo oyo yampa minyamie ajenkwa wo oyo yasie ni daswe
Woyotia Sifu. Woyotia Sifu. Adom 106.3 FM. You have been water in Canon. Now, me person or Cono. Adom Ahengua person or Cosso. And you might know to your luncheon and say, Yano. And comfort the end word to our Nidia. Watch out to baby. Bese or call Adom Ahengua so near ya. The Sima Bess and me, no. And no, Achanyamiasem. Na ya sorry, na ya call. And he. Abranta yafi kwa onyom so Adonai yasori o Adonai yama usu Emmanuel asumjuyini odima fokesi Adonai Yaso Messiah Adonai Yaso Adonai Yama Usu Emmanuel Asumjini Yentripeja Funyami Adonai Yaso Yasori Adonai Jesus, and you're and
Jesus. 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 Oh, friend, oh, Jesus. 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 Oh, friend, oh, Jesus. In your mirror, Baba, go pray, Jesus. Jesus Christ, Jesus, Edini awa sudibia, obo yansana wo no nyamiba, nitini Jesus, Edini Messiah, Edini awa sudia, eriche muda, nitini Jesus, ayar seura, nitini Jesus. Idiria wasudia aboya sana wono onweni ni Jesus idiria wasudia Jesus Sadia oh na bano Jabia music pastor. Amen. Sana on conclude Kashrame. Jesus. Obey music pastor. Obey music pastor. Jesus. Because I know when I will Mijawa, Obatua, Mama Bora, also Penny Bishop Rosa and Satan. Yeah, would you? Yeah, fancy, yeah, fancy. But I mean, said no more. We try no more so Kama. Adom no. Mama kwan na me misa say in case of bia na obi pese wonya wo nwum ni bi wa bon bi ana bi bi etisa e kwan be no be fa so yo papa me da sinya me shraw na onchira etiefo etie me nyina say obi pese onya bom ni bia for now ne die obetimi afre me personally afi na me ni team yeguso a the person you go the digital platforms are obia or pepi. I promise bebo. Obenya enyum. As see there say ope enyum e Adom Ahengua obetimi aframe or number we so 0208787 073 0208787 073 and I say 0546 27 54 81 0546 27 54 81 Kufa me jina kwanya wa wodi ama me so na me na wase de di kan sensenye sofo bia na ebetimi afro aba efidi kese so na me juma me free the time we after was nobody sofo SK uso mi mo me invite you program bia oba ebe share many munyam be kanyame. Niti papa de can say, Onyame our prono, on shroud. Say, me and Canada soon, Miss Sonso, which me ama, and ne, we are siafening in a Temenka. The Atosumi no, Menfa, Asidama Onyankopon. Asida edikam enkoma Nyankopon net the Atosumi no enkoma. The Atosumi ensa, Menfama, me prophet, me senior pastor, Prophet Franklin Nanachimai.
Man of Grace Ministries. Papa baby will be a Michiao. Me kase onyame kunshro. Ewo atene ne enkyerɛkyerɛ ne afotu a wode ma obawi afe ema enne me so wiase afe ne nyina atemeka papa agiman bia wo teme bia me so nyame nhyira wo wode mama Faustina agiman na nyame nhyira ba of Grace asafo ma nyina so koleski obayi ogina me nkyɛn ɛyɛ medɔfo a nyame de ne kyerɛ me na wotimu sɛ Jona na eba ke wono o yere na eba ke onyum no na mu fi ho be de wife ne bia meko bia odi machi sɛ oye achede a nyame de ne kyerɛ me enti nyame nhyira me wife na ɔnyɛ ne kɛse jaya ne na of giants wo ko enchacha nde wodi akyire a ona obecha wo fa no na nanom ne wo soa no nyina ene na me keyboardist and so be jam keyboardist the friend brother Cobra dance Ken Cobra dance nti ono so nyame nhyira no na ɔnyɛ ne kɛse menso me das sɛ meto me nsa frɛ wo baabi a wote paa wotema na ahomakyete na wosi mu atumi aba beduru ha me de na me gyina sɛ me no wodi nkɔmmɔ me bɛsɛ mɛbɔ so wofrɛ me nyina na me gyina ɛhɔ nyame de me nso me ba beduru yɛ nti menso me das sɛ nyankopɔn nhyira wo nɔmba no na ɛhia me Committee for Central Service of God and none of pay bishia then 9 to 11 near pong minimsi enya ye ewo ho busuafo nhye omohoden omnhye omohoden enti we are fina wote ne nka no nyankopɔn adom waya ade otonyom pese we invite no wasori a we invite no beba no banso a emeto nwum bia biem cause metam no aka be se just 5 minutes bi am pese odi for ba de bompa ye ema metiefo asem tititia bia mpese me de ema wo se enyom edunum enchichemu enwotwe anyom edinum enchichemu enwotwe Psalm 8 Psalm 15 verse 8 anyom niti mede awrade asimani sui da na wo minifan mere ehihim mede awrade asimani sui Saudi awrade si wadi so awunya ne ize o nanso wuri ehihim da wiafi Saudi awrade si wadi so a unya ne ize wo minifan mede minim se mere ehihim ehihim baba nanso wodi awrade asi wani so e orin jame onyumtufo onyuma oto ese orin jame da yesterday orin jame da adekro na minim sebebiara meko yesterday orange meda odifoba ya de rade esi ani so a yehihim hona ade na esi wadi so rade o boss no na wode osi na so o elder no o dikin o pastor na ade na esi na de so medimani esi rade sui for this year rade so o how be ba nanso orange awda ebrena so ipese wo bompa ye hwie mpa ye egunya me maso wona wode awrade asi wani so no se awrade emma wo mo ehihim ko bebre di awrade asi wo mani so nanso omo hihim because wo hu sa di awrade tie wo hihim
ewa wariem no hihim ewo sikasem no hihim akwantium ho David na kayo ne de Awurade asi manusui na wo minifa wankaso mbonkumu wo minifa nkwa de meri hihimuta mpache mompai papa meda wasinya me nshira ora Yesu na nopai nso yeda wasi bebre ye se wanyonyam nka wudin owura ayeye nka wudin nkanfu nka wudin papa yede nase nyina ma wudin esansa wo yonyame si yedi wachi a yehihim wana di wachi a wahihim da obi biara ni wa wadi wo Kristo wachi a wahihim owura me bom pepe je tiefo nyina ba wanim ni anwura ho no ne ni da so no hihim owura mesre fo abasa ni mfa ni so ne mu David said, "Who the wabasa ni fan be so me mo? Awurade fa wabasa ni fan so ne mo. Ni ana wira ho, mabasa ni kano, ni ana ni trust ni sayem, mabasa ni enso ne mo, ni oyare the hospital, mabasa ni so ne mo, ni oni da so, mabasa ni so ne mo, awurade ni oyira, mabasa ni so ne mo, ni onsu, mabasa ni so ne mo. Owura Yesu, yesra, we are butentima him, oh, concrue, owura, braya srabem, awurade, braya srabem, ma me hu, no mo fam hon toso, esan se, obi biara ni wa, o turu Yesu a, o him, owura, ma munkum kata maswate. Amen. Mama hu ye ni amfa ho toso ye na obi biara o de ho toso no Bible say ade nyina di bua no na wie ni ye owura me dawase se wa fa wa ko aso na wa kyekyere ya wire wa ma ye ni abaye ho so se ye twuru Kristo a ye hihim asedan kawdin ayeye nkawdin se watie yen na wa ye e wo nyame agya oba honhon konkon din mu na ya bɔ mpaye amen. Ahana mede wo sie odifo ba waye ni nyina wote odifo ba Mrs. Tasu ononso ebe support me ayo anso nyankopon hira papa wadwempa okra yadi ka chiachia afi na wote nka great you have out town so ta fresh free time nyina na odwane e wotemansan e ba ha nyina wosan e journey e promise nyankopon hira e wo wonso akoma pa wonso de te ha ye adwuma we adwuma no den chenya me Adom so ya krofi birthday Asempa FM and me man happy birthday in advance on the adwuna wafa no se ne birthday ni nyina obe dedicate bibia de amamerewa enti mon support no na emrem me this time no niam bia ti say no me mfe ni agro because yade a ehu nhia enti ono Asempa oni Adom enti great you have ono wife nyame nhira mo mi hono kra mama kai baby am call we na my wife me nene nam afi obi efre o se oba na onene nam no na also oba na onene nam no do so mi hono fisa oba small girl bi onene nam sa o yire no Juma de ye bi wi ase o why nyankopon nhyira na me nhyira me das anti ye be hia o kire ha se ni abon komo prosper be a wo bi a be fa me e bi a nam bi a o ka so be fa mama prosper de na wo ye me sande mama di fo nyame nhyira Mama tene ne monso enchiro no anya okase Samia dru heidie anyum bia ebetwa bia se bia na che Sami wodame ono se anama breso no brante no ono so brebi na se ne bre na yakase de ono so mo hwe na mo anya yi kakra eman
And the number no 0 0 2 0 sorry, I don't know, let me see 0502 0503 oh, some then I will hear me. Because I do